Ɛfrɛ me Daddy Boss, Kurofrom 2:30. Cash deɛ me asɛm a metie deɛ ɛnwanwa. Ɛsɛ moayɛ saa ma ɔmanpanyin yere de sika yi aba. Ɛna saa na ɛteɛ deɛ wɔn aka nyinaa mfa deɛ aka mmerɛ. Ɛsɛ Kurofrom market yɛnya sika nsi. Nadu maize ne Nana ɛɛ Lawrence yi nyinaa momfa deɛ aka mmra na yɛnkɔsi market no. Cash meya. Aboagye nie, amoɔ man. Ghanafoɔ nya aboterɛ ma NPP aban, Kufuor berɛ so yɛto tia firi maternity, leap, masloc ɛne feeding program ɛsiane sɛ NDC foɔ yɛ propaganda sɛ Kufuor ɛdi sika, Kufuor yɛ korɔmfoɔ ɛna wɔahyɛ aseɛ no, me ne sɛ aboɔ wɔ NDC ti mu wɔ Ghana da. NPP aban nyɛ Asante Ogya, Kwamo Nkyɛm abɔtɔ nnu hɔ, Ngɔbiakyɛ nom akwantantan akwanfo ɛne ɛnam mu na Kufuor mfom agyina bɔ si abere. Doctor Cash, good evening, Agya Adiza ne Zongo Pane, mekasa na abukyɛ me nsampo asoa so. Mebɔ me maame Chief Osafo ne daakye hene ɛne kyama ɔde ne ho. Yɛ papa Akufo-Addo, wayɛ adeɛ. Ɛsɛ Lordina wobɛfi sika no o, because first lady abɛka no deɛ, ɔno koraa de ɔnyɛ, wosu wode firi 29. Ei, Lordina wagye sika na wo kunu bɛdwa n'anum ɛna ɛnyɛ ɛnyɛ saa mogye sika no. Momfa mmra kramani bi a ɔbɛka. Dr. Cash, Asare Bay, Cash, mede waduru kyerɛ dɛ. Cash, mema mo ne adwuma na menkyia me ame boss, Nurudin Abbas. Abbas, mo ne kasa. Cash, president yɛrɛ sɛ ɔde yɛ sika ama yɛ, ɔde abufuo de yɛ sika ama yɛ, yɛda n'ase, yɛagye yɛ adeɛ. Na cash, so nim sɛ wokɔgye sika wɔ bank a, interest ɛwɔ ho. Enti tam a sika no nyinaa bɛdi hɔ, Ghanafoɔ request interest. Ah, Dr. Cash Patrick ni anyinsa abɔ nsuo mu ɔpɛ nam gyina meka sɛ sɛdeɛ Ghanafoɔ asi asɔ nsɛm mu ɛna adwira nsɛm adwira nsɛm yi nokwasɛm deɛ aba ne sɛ yɛsrɛ mpanimfoɔ na wɔn ntufo sɛdeɛ baabiara bɛdwoɔ na yɛn nuanom zongofoɔ nso yɛasrɛ wɔn mo politicians no mudi wɔn akyi a moanhwe yi a mobɛyɛ neɛ nyɛ ba a ne yɛyi mu ama ɛno. Good afternoon, Dankwe, me do adu nyina hene. NDC for mu die bo mo kasa papapapa we full of propaganda and tro ne nukure bia enim. Na na do Dankwa Akufo Addo ye wa refund ne sika dia ne ma me Lordina Mahama. Ono nso refund ne sika so your man papa ma me chacha ma ode no kwaku apia Isaac Bonsu. Ana onabo Isaac Kwame Asiama. Ana wa ye boss Justin Kojo Dankwe Makra. Good evening, kasa fita kɔmɛ kura maame Sapɔn. Anokwasɛm, maame Rebecca wayɛ Nyame so adwuma paa. Wɔne ba wɔn ayere wɔn akyerɛ sɛ wɔn dɔ Ghana. Wɔn ahu sɛ sika no mfasoɔ biara no so sɛ wɔn die nti wɔn de ba ama yɛde aboa ama Ghana mpuntuo. Yɛsrɛ mama Lɔdi sɛ wɔn nsua deɛ wɔn so ayɛ no na wɔn duro sika no mmra back na wɔn deɛ deɛ dɔɔso papa pia. Good afternoon, Dr. Cash. Yɛfrɛ me sɛ DY Asare, mekasa firi Ahokae. Ɛnnɛ m'ani agye paa sɛ president ne yere ɛne n'abɛgyegye wɔn yɛ wɔn sika no a wɔn agye yɛ no wɔn sɛ ade aba. Nti NDC na Mahama wɔmfa ne deɛ ne mmra na biribiara ntwa tia. Bye bye. Dr. Cash, good afternoon. Dr. Cash, ɛdeɛ na ɛmu ɛsɛ $5 million bi afa baabi. Ei, hwɛ, te sɛ wopɛ korɔ no paa bɔ Ghana ha a, gye sɛ ne yɛsɛ so a na wafa Koran ɛne Bible. Fi sɛ wobɛtumi de abɔ korɔ no yie. Ei, Supreme Court, Brian Money, North Interest. Dr. Cash, memo aha wie mpakyɛ. Yɛfrɛ me Yampɔnsa, mekasa firi Asante Akyem Kurofo ahemfi. Ma menkyia Owura Ebo Esuman, ɔyɛ accountant o KTI, mema ne mu ne adwuma na menka nkyerɛ NDC foɔ propagandafoɔ no sɛ seesei owura yere Rebecca Akufo Addo ɔso ne sika nyinaa wɔde aba. Nti maama yere Lordina maama ɔmfa no deɛ mmra, ɔmo aka nyinaa mfa ɔmo deɛ mmra. Wae ɛyɛ NDC ne propaganda, yɛn nyinaa yɛte Ghana, yɛbɛhwɛ. Good afternoon, Dr. Cash. Mebɔ waba so paa. Dr. Cash, wei yɛ Kwame Nsia. Mede fie nyinaa so Presby asɔredan no pɛ. Dr. Cash, wei deɛ anigye sɛm na aba Ghana o sɛ wɔn a wɔ Ghana sika afomfom akɔdi wɔn hɔ nyinaa ɛka sɛ wɔn de ba te sɛ deɛ mpanimfoɔ bi asate tu anammɔn a Ghana yɛnkɔbɔ bosea biem. Nti yɛmmɔ mpaeɛ ma wɔn na anim anim yɛ a wo a wonim so wadi bi nso a wonya mfa maayɛ no. Bɔ mmɔden ane fa bra na Ghana ho kyerɛ no. Dr. Cash, afternoon. Ɔfɔ kakronom. Cash, mmerɛ wo na NPC deɛ, ei, mokɔyɛ saa mmara wei na magye atom mo. Oh, Jesus Christ, ɔma Cash, ɔma Ghana si ntura ase, ɔma Ghana yare. Ei, sɛ NPC NPC deɛ ɔmo yɛ funu ɔmo de nam o, ɛna ban bi ba no nso ɛfoa so adan Ghana mpanimfoɔ na adan deɛ deɛ mo ɔma nyɛ mo deɛ o na metwa mo obusa mo sɛ. Good afternoon, Dr. Cash. Ɛne a mote ɛyɛ Crespo, mekasa firi fufuo. Mebɔ mo aba so adwuma pa a moyɛ ma Ghana man ne Asanteman. Sɛ first lady ɛne second lady ɔmo adwene Ghana ho na sɛ ɔmo se ɔmo de ɔmo alawa ɔmo agye firi 2017 ɛɛsan ba back deɛ a, ɛne ɛmɛsrɛ sɛ ministers ɛne MP foɔ no so alawa bebree ɔmo agye nyinaa ɔmo aboa no no mo mfa mmra ne ɛmfa mmɔ Ghana ho bra. Mo ne Nyame nyɛ adwuma. Bye bye. Mesrɛ mo o, mekasa firi Russia, frɛ bɛkɔ mo so ansa yɛ na Ghana nneɛma bebree wɔ hɔnom a na yɛde ayɛ amanyɔsɛm. Saa two parties a ɛwɔ Ghana, NDC ne NPP no, ɛna egu Ghana, ɛna ɛma Ghana nkɔ so, ɛna journalist mo nso mo ka ho bi. Journalist a ɛwɔ Ghana, Kufuor Adaworoma ama nnɛ motumi kasa nti no, Rawlings time na montumi nkasa nti na montumi nyɛ nea moyɛ yi. Biribiara no moasosɔ nkurɔfoɔ so ma yɛde yɛ politics. Yeah, Doctor Cash, yɛfrɛ me Kofi, mekasa firi Ota Mensah. Mepatwo o, MMC foɔ ne DC foɔ yi, 20, eh, eh, 2020 election, mo ara nsenafo mo se nkurɔfoɔ yi ammɔ wɔn mmɔden. Na afei Akufo Addo pɛ sɛ ɔsra mo a, mo sɛ afei deɛ MP foɔ bi hyɛ ase na wɔn awura sɛ, yɛnte mo ase, mo yɛ sɛ na mo confuse yɛn. Yɛsrɛ mo, mo hu nokorɛ, monka nokorɛ no, na yɛhu sɛ nokorɛ na moka yi, asɛ deɛ mo hyɛ nkurɔfoɔ bi ase na mo yɛ biribi, yɛnte ase. Doctor Cash, Agyata nea ɛdi kyɛn nso mekyia wo. Doctor Cash, wɔn a wɔkeka sɛ First Lady de ne sika aba nti wɔn a aka mfa wɔn sika mmra no, wɔn nnim nea wɔkeka. First Lady ɔde abufuo na ɔde sika no reba. Ɛno nkyerɛ sɛ wɔn a aka no nyinaa nso ma wɔn bo mfu. Mehunu sɛ wɔn a wɔaka no nyinaa, allowance kakra a yɛde ma wɔn no, wɔn ani sɔ no saa. Good evening Doctor Cash, yɛfrɛ me Elia Kusi mekasa firi Kumasi Central Market. Doctor Cash, mese NDC foɔ deɛ mman yi ɔmo mpɛ ne yie o, ɔmo mpɛ mman yi yie baako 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 baako, da bia propaganda nko ara, nti mɛsrɛ Ghana foɔ sɛ da biara ɔmo nto ntia ɔmo, ɔmo ntena opposition, mekɔ na mekyea Ɔdena Kwaku Appiah chairman baako pɛ, bye bye. Doctor Cash pick oath nie. Doctor, anamontuo a Ɔmanpanyin Nana Addo ne wife ne Bawumia wife atuo no, ɛsɛ sɛ yɛbɔ wɔn aba so. But yɛbɛsrɛ Ghanafoɔ, kosi a nkosi, koda a nkɔda, deɛ nipa bɛyɛ biara bɛka ho asɛm. Mo se sika yi, mo a wɔn nnye. Wɔn de aba so so a, mo nso wɔn mmu adeɛ. Ei Ghanafoɔ, mom yɛnsi asuman o. Srazima Ventures, Doctor yɛmmɔ first lady ne second lady aba so sɛ wɔn atumi atie Ghana foɔ sufrɛ na wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ allowance a wɔn agye no wɔn de ba abɛboa Ghana mpuntuo na Ghana kyekyerɛ no ɛdɛ akɔ so. Kakra a meka kyerɛ MP foɔ no nso sɛ sesei yɛnni right time nti ɛbɛyɛ a wɔn nso cars no a wɔn sɛ aban 60% wɔmfa no ɛbɛyɛ a wɔn ngyae. Hey Doctor Cash, wei deɛ mede wo aduru ahenkuro, ɔfe nso ahenkuro. Wei yɛ Ahyia Emmanuel Da Costa na ɛrekasa yi. Doctor Cash, wei deɛ ɔfe nso, ɔfe nso kwan mu hɔ, traffic no. Mese apolisifoɔ no nso ka ho bi o, mese wɔn ka ho, woduru, woduru boɔ ho nsuom hɔ a ɔn, ɛ, ɛ, a, a, asɛ, asɛ kaa bi asɛe. Wobɛduru B5 hɔ no, na polisifoɔ gyina hɔ regyegye sika. Yɛfrɛ me Original Yaw Agyeman, Club 600 na ɛyɛ m'address. Mekyia Honourable Adaa Agyekum, wakasa paa. DC bu sei na ɛyɛ sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo ma wɔn retain wɔn seat no. Na John Dramani Mahama yere deɛ yɛrehwɛ no, ae ɔmfa sika no mmra, ae ɔmfa mmra yɛrehwɛ n'anim. Mama Kenneth yaw no allowance saa mo ka ho asam na tax ni tax ni so ɛna saa sɛ allowance na ɔmo ka no sika a yɛde ma ɔmo no in 3 months anaa how many months na yɛde ma ɔmo no ɛdɔɔso. Nti ɔmo yɛ no asalare na yɛntumi nte ayi mfiri so. Asɛm no nyinaa no no o. Nti sɛ motumi ama yɛ no salary deɛ a, ɛna mo sɛ ɛni kɔ ɛni mmara no sɛ mama ɔmo ntua mo ka deɛ a, ɛnna saa sika no a ɔmo agye no nyinaa no ɔmo aretɛn ɛde abɛyɛ dɛn? Ɛde abrɛ mo. Nti mo retɛn de brɛ me a, ɛna ɔmo aretɛn sɛ mo ngye mo sika. Saa sika payment no a ɛka no yɛnya tua ɔmo ka, ɛyɛ ayi na ɔmo aka, ɔmo ntua obiara ka. Nti wo a wo nso wagye allowance no fa bra. Now good evening, me din Ralph Nkasa firi Bɛkwa, mekyia Abbas Nurudeen. 2024 NDC bɛba, 2024 John Dramani Mahama bɛba, President Akufo Addo, ne yere Rebecca ɛne Maame Samira, yɛsrɛ wɔn de wɔn mfa sika no mmra because up to now yɛda ho wɔ schools wɔn tete nnua ase, ebi nni nkonya tena so, saa sika no yɛn wɔn mfa ne ne ntɛntɛm mfa ma yɛn na yɛmfa nkɔyi ne nyinaa mfiri hɔ, NDC bɛba 2024. Ash ne Moaha Obibini Takyi ɛserɛ so yɛ wura mampanyin yere Rebecca ne sika a wagye nyinaa ɔde akɔma aban no. Ɛyɛ ade pa a ɛwɔ sɛ yɛbɔ n'aba so. Na mmom no Ghana ha no biribi si a yɛnnya aboterɛ. John Dramani Mahama saa sika yi watua ma wo yere ara bisa Atta yere agye bi, Lawrence yere agye bi, aba a atwam kɔ nyinaa yerenom gye bi. Na ɛnɛ ɛbaa no sɛn? Ɛna sika a motua ma wɔn, ɛnam sɛ mmara biara nni ho nti motua deɛ mopɛ. Nti nyɛ de mmara bɛto ho na obiara ntumi ntua ma no mmoro so, ntumi ntua deɛ ɔpɛ a, obiara nso wɔka bi. Ɔgya ma ɔmo, na ɔma ama yɛn nso mfa ne deɛ mmra, na yɛnya atua. Doctor Cash, me ma wo aha. Ma me mmɔ Abbas Nurudeen aba so na menkyia me me chairman Nana Kwesi na menkɔ ne tɔw sɛ yɛsrɛ yɛ maame Rebecca Akufo Addo sɛ sika no a wɔse wɔresese back de aba no yɛsrɛ no a deɛ wɔgye atwam no deɛ wɔmma no ntwam na deɛ ɛba a nka ɛsɛ wɔgye no ɛno na wɔnnye o bɛsɛ wɔsan reserve sika yi de aba de ɛbrɛ yɛ back a na kyerɛ sɛ ne bo afu o anaasɛ Ghanafoɔ na wɔmmu yɛn. Doctor Cash, mekyia wo ne w'abadwafoɔ, Bani, mekasa firi Italy. Cash, anokwasɛm ni, Ghana mehu yɛ a nka yɛnnyae ka da, deɛ nti na meka no saa? Ɛnnɛ nnipa rekɔfa Lordina Mahama de no abɛtoto Rebecca Akufo Addo ho. Maame Rebecca Akufo Addo, ɔbaa Ghana, n'ano, ɔbaa Ghana, hwɛ nnepa a wayɛ ama Ghana. Lordina Mahama, kɔ Cocoa Board na nnɛ kɔhwɛ nne maame no yɛɛ no wɔ hɔ. Ɔman no kaa ne kunu refa no huhuhuhu na ɔno nso refa. Wode no bɛtoto Rebecca Akufo Addo ho. Doctor Cash Master Kwaku Furnitures Agreke Kromase Ringway Junction 2016 Yɛde Nana Addo ne Doctor Bawumia asi akonnwa so wɔ Ghana ha One minute biara Ghana pɛ bosea Yɛagye Afghanistan Pakistan Uzbekistan Namibia Djibouti Iran Iraq Israel Yesu kurom nyina Nana Addo agye bosea ho so Ghana still biribiara yɛ basaa Ahokyerɛ race the power kɔm Wodu Switzerland a West Bank anim yɛde signboard asi hɔ sɛ No bosea for Ghana again Nana Addo ɔman yi mu ayɛ den Fix the country. Yeah, Doctor Cash, good evening. Eh, Raymond ɛka sɛ Asham. Doctor Cash, de me de metumi aka ne sɛ ɛdeɛ bɛ nko ara na NDC wɔn pɛ. Nti yɛde ɔman yi nyinaa sa abɛhyɛ NDC NDC sɛ bie mu a yɛbɛsa akɔtena gold so ana? Ne yɛnte gold so o, ne yɛte ahokyere mu ne yɛde ba saa ahokyere ɛda so wɔ mu. Nti yɛ wɔn kasa wɔn nya abotrɛ kakra. Nnipa no de sika no aba a, wɔn yɛnhwɛ ɛkwan bɛfa so ɛso bɛyɛ su saa sika no. Ɛda ase. Doctor Cash, anwummere yi mema wo ne abadwafoɔ nyinaa adwo. Edi Kane yɛ kuronom station. Mpaboa papa baa fie na Doctor, asɛm no ayɛ sere. Wei, NDC foɔ wei nyɛ nkyerɛkyerɛmu biara. Nkyerɛkyerɛmu biara nni hɔ a Ghanafoɔ hia. Maame no nso wɔde sika no aba. Wɔse wɔmpɛ biom. Wo a woagye bi biara yɛmpɛ nkyerɛkyerɛmu. Fa sika no bra. Sɛ wodwene Ghanafoɔ ho paa na se woyɛ ɔmampanyini dada a, ka kyerɛ wo yere sɛ ɔmfa sika no mmra.